Day one, wɔde me kɔeɛ, wɔde me kɔeɛ, mannom bi. Day two na mekɔeɛ na ɛne deɛ ma Wokɔhyehyee bi? mekɔhyehyee bi. Nti na Yɛn bi mennim na hye. wonomoeɛ? Wii Boka, na tufunta, boka, anaasɛ taaba? boka. Boka. Mpakyɛ aane. Na mennim nom. Wɔn se menom a na mapu agu nti ɛnom ne saa. Nti wɔn ka kyerɛ me sɛ menom a membe fin. Ɛdeɛ asɛm na ade abɛda wo maame awia yi bɔkɔ? Ma awia deɛ ɛbɔkɔɔ. Na Na ɔba. adɛn na aso ayɛ tum saa? Mpakyɛ ɛyɛ colour na. Wo colour no anaa wo nnwale? Mpakyɛ medwale mama. Saa. Mpakyɛ aane. Pagya w'ano na mehwɛ wo se akyi. Ah, woyɛ tuntum ampa, wo se akyi yɛ tum. Mekaa sɛ wo nnwale na wo ho ada no atii saa, nka yɛpɛ nsuo dwaa wo. Abrampa, Abrampa dwaa wo ansa na woakɔ. Yo, adesɛm bɛn na ade abɛdan wo maame Enoch? Ma mpakyɛ abrabɔ ne ne medi. Wowɔ mfie sɛ abrabɔ ne wodi asi? Mpakyɛ mewɔ af eh, this month no manya 21. Ɛna abrabɔ ne wodi? Ma mpakyɛ aane. Ɛyɛ neɛ kwan da w'anim so o. Enti bɔ mmɔden toto nneɛma yie na wonya nnuru baabi a. Enoch, deɛ na ɛkɔ so? Yɛnim. Ma mpakyɛ makɔ makɔyɛ obi de makɔhyɛ peer influence ama me ho kyere me. Woakɔ school? Mpakyɛ aane. Woduru sɛn? Me me mawie. SS anaa JHS? Mpakyɛ eh, JHS ne SHS. Wawie? Mpakyɛ Wokɔ aane. SS wɛn? Mpakyɛ mekɔ school Fijai secondary. Wawie? Fijai? Mpakyɛ aane. Secondary Takoradi? Mpakyɛ aane. Na wo maame wɔ yi? Mpakyɛ wo maame wɔ Sɛhwi-Ɔso. Na wo papa ɛ? Ɔno nso ɔkɔka ne ho wɔ hɔ. Ɛhɔ Na na ha ɔyɛ no wobɛyɛ adwuma. dɛn wɔ ha? Mpakyɛ ha na me papa no ne ɔmo firi. Ɔmo firi Nsuta Kwaman but ɔmo abɛtena Pankɔɔ no. But adwuma na ɛde ɔmo akɔpie? Me papa no deɛ adwuma na ɛde no akɔpie Sɛhwi. Okay. Na me maame no deɛ ɛhɔ na ɔfiri. Okay. Moyɛ nkwadaa sɛn? Mpakyɛ na yɛyɛ five baa mmienu awu. Nti Na ɛyɛ aka mmiɛnsa. mmiɛnsa. Hwan na ɛyɛ panin? Mpakyɛ panin no wɔ ɔyɛ ɔbaa. Ɛna wotɔ so sɛn? Ɛna metɔ so mmienu. Nti m'akyiri ba na awu. Ɛna bɛrima no wɔ hɔ. Ɛna bɛrima no akyiri ba ɔbaa no so awu. Nti sɛ wo nko na wakɔyɛ bɛrima? Mpakyɛ daabi yɛyɛ mmarima mmienu, ɔbaa baako. Nti mmienu no ɔbaa panin ne wɔ yi? Mpakyɛ ɔno nso wɔ Sɛhwi Ɔso. Ɛna bɛrima baako ne? Ɔno nso saa wɔ hɔ. Na ɛneɛ wo no wote ha a woyɛ dɛn? Mewɔ me papa maame no wɔ. Wowɔ wo nana hɔ? Ɔmo gyaa awareɛ no, ɔmo de me baa me nana no hɔ nti me nana no na atete me ara ma Ah, me ɛsɛ deɛ wo yi. maame ne wo papa nwale bio? Daabi. Awale gya yie yi. Ɛdeɛ na ɛkɔ so di di nkɔmmɔ kyerɛ. Ma mpakyɛ mekɔ mesua no na menim saa nneɛma wii tramɔɔ ne nyinaa na menim no. Nti meduu ɛyɛ SHS a mekɔ no Takoradi na m'awofoɔ kɔ ampene so sɛ ɔmo de me bɛkɔ. Baa me ara na mesa ma m'ani yɛɛ den saa time no na meyɛ adwuma nkakra nti na mewɔ kakra wɔ me ho. Na Na menya ɛde adwuma at that age no? At that age no na mpakyɛ ɔmo yɛ student mattress wɔ yɛ hɔ. Nti a ɛkɔ so mu ne atete. Ɛwɔ yi? Ɛwɔ La Posada. Akyi wɔ Royal Foams na ɛwɔ hɔ no. Nti ne ɛkɔ so mu ma ɔmo tete ɔmo foam na ɔmo apɛ saa time na ɔmo ama yɛ 10 cedi ne 5 cedi. Ne yɛsusua nti ne yɛnim hwee. Nti maa menya sukuu wɔ Takoradi a mekɔɔ sukuu no wɔ Takoradi no, mekɔɔ form 1 na mete sɛdeɛ mekɔ no yɛtu me fo oguamaa no. Yɛtu me fo fɛfɛɛfɛ no. Saa na na meteɛ. Meduu form 2 na mekɔnya sukuu fada ne yɛfrɛ no Shizel. Na maa no ɔnkɔ sukuu. School father yɛfrɛ no sɛn? Shizel. Shizel. Ɛne nkwasi adi. A Shizel na ɛno ɔde adeɛ. Ma nickname ɛda no so. Yo. Na ɔfa ɔyɛ wo school fada. Yo. Nti mpakyɛ Wɔbɛkyerɛ ne wii no mu pɛɛ. Menya case sɛ anka memfrɛ maame mmra na ɔmmɛhwɛ m'akyi kwan wɔ hɔ because ɔmo nhyɛ da nnim me sɛ me mekɔ school wɔ hɔ bi. Na memfa me ho nhyehyɛhyehyɛ ɔmo nneɛma bi mu nti nti na ɔmo hu me. Nti menya case saa na mefrɛ maame so bɔ no amanneɛ nti na maame no so ɔbɛba. Nti ɛyɛ sɛ ɔmo pamo me sɛ ɛhɔ no so ɔmo pamo no akɔ fie na wakɔfrɛ ɔmo aba. Nti mekɔ na ɔka kyerɛ me sɛ ɔma me nkɔ fi Takoradi Agona ɔma me nkɔ nti mebɛhyɛ ne nkyɛn na ɔnso na wahan dan wɔ wofi Sekondi wɔ adeɛ mmra nti na wahan dan wɔ hɔ. Ɛna mekɔhyɛɛ ne nkyɛn. Mekɔhyɛɛ ne nkyɛn na ɔrepie na ɔkyerɛ me sɛ wɔn sɛ menim style biara yɛ, menim biribiara yɛ but ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ me adeɛ. Ɛna mese adeɛ bɛn saa? Ɛna ɔse ɔno no school mu apart from wii a ɔnom, ɔnnom biribiara bio. Nti sɛ mɛtumi adi n'akyi na me ne no akɔ deɛ a, ɔbɛma me aduane adi a me maame koraa sɛ wamma koraa a ɔno abɛgye me wɔ ne hostel na me ne no ada hɔ. Ɛna maa Day one wɔde me kɔeɛ, wɔde me kɔeɛ mannom bi. Day two na mekɔeɛ na ɛne deɛ ma mekɔhyehyee bi. Nti na mennim hye wii na boka boka boka. Mpakyɛ aane. Na mennim nom, wɔn se menom a na mapu agu nti ɛnom ne saa. Nti wɔn ka kyerɛ me sɛ menom a membi fin. Mepaakyɛw momfa yi nto so ma me wai, Camp Yard, Ransford ka ho aa bɛyi na wɔnsa kakra me agya Rastafari. Ransford ka ho oo bɛyi eh, Camp Yard ma me ɛwɔ ayi Culture Jacob Hill, Joseph Hill. Boy ka ho toa so ɛna wotwe a first day no ɔnsɛ wii no yɛwɔ taaba yɛwɔ pasigya yɛwɔ tufunta ɛne yɛwɔ boka boka ɛne yɛwɔ adoe adoe no deɛ wonom a wogye pi wogye pi na wohuri na wogye pi woyɛ ɔho sɛ adoe no wofrɛ Ransford ma me ɛ yaa Grace frɛ Ransford ma me yoo enti deɛ ayi bi na first day na wɔde maa wo. Mpacho boka. Wanya ade. First time anka ɛsɛ ɔma wo taaba. Ɛno wobɛseresere saa te sɛ deɛ wagyimi no. Asɛm a ɛnyɛ sereɛ koraa na wosere. Nti ka wobɛsere the whole day no adeɛ bɛkye na wayɛ okay. Nti wɔn ma wo boka no. Mpacho ma. Ɛna ma wɔn kyerɛ me style yɛtwi kɔɛ mu na yɛpu aba abɔnten. Nti efi hɔ no deɛ first day a me nom yɛ deɛ maa mehuu koraa mehuu sɛ woyɛ nipa na anam wɔ ne first day a me nom yɛ no wɔn de ma me wie no mehuu a mehuu sɛ woyɛ nipa na anam wɔ mekɔ so asɛ amena kakraka bi da m'anim ɛsɛ m'ani so na ɛyɛ me tan ɛyɛ me twan ɛna sɛnea wɔn ka sɛ wie wɔn wie a ɛnhu ɛnyɛ hu no wɔn boa wie nhu menom wie no aduane a medi yɛ no na ɛnyɛ aduane ketewa. Nti as time goes on no na mewie school no 2023 na mewie school. Mewie school wie na mebaa fie. Mebaa fie no mebɛte sɛ biribi de red a yɛwɔ tu mpatwa ane. Ransford ka ho o na wɔnsa nsa na wakɔ red. Hey! Maamefo a mode mo mma kɔ school, saa school mother ne school father no, seesei no ɛyɛ sɛ aban yɛsrɛ ɔmo ma wɔn ani kɔ yɛn yɛn second cycle. Nkwadaa bebree baako hyia nkwanhyia efiri hɔ. School mother, school father, wankyerɛ no lesbianism na wakyerɛ no occultism, wankyerɛ no occultism na wakyerɛ no drugs, chisel, nipa dasani. Mɛnkɔ red. Wii no start yɛ a wonom no day biara no in a day no normal day na wotumi twa rolls ne sɛn? Mpakyɛw yɛ dɔɔso na yɛkɔ hyia mu wɔ ɛyɛ bush no school no bush nti yɛtumi twitwa yɛgye parcel a yɛ tumi wogye pa mo a motumi twa to so. Ahaa yɛwɔ wɔn a wɔn nim twa to so wɔ hɔ ɛne wɔn a wɔn so wɔn deɛ wɔn nim nom wɔ hɔ nti yɛgye parcel no kakrakaa na yɛtwitwa yɛbɛ make sure sɛ yɛbɛnom ne nyinaa before sɛ yɛbɛfie afiri bush no mu hɔ. Hey! Mo mo kɔ a mo wɔ wɔn a wɔtwa to so nti mo kɔ twitwa na kyɛ sɛ mo fa yaa until Yɛhyɛ nwura mu wɔ tolalala 247 nti mpakyɛw wii ne deɛ sɛ yɛnhye nwie a yɛmpie mfiri ɛyɛ nwura mu hɔ. Eti sɛ mokɔ hɔ nom anɔpa a time bɛn na motumi epie firi hɔ? Yɛtumi pie firi hɔ bɛyɛ 4, 5. Na moakɔtena wira mu hɔ nom wii nko ara. Mpakyɛw Na aane. mokɔ a mode aduane kɔ? Mpakyɛw ɛyɛ a yɛtumi yɛnom na ɛgyae berɛ so kakra yɛtumi soma nipa baako. Deɛ ɔsua wɔ mu no ɛna yɛsoma no wɔ hɔ na ɔno akɔtotɔ biribiara aba. Nti sɛ ɛsi hɔ ɛbiam de gu hɔ wobɛnom wie o wobɛnom wie o. Wobɛnom wie o wobɛnom wie o ɛwɔ hɔ ara wɔ hɔ. Mo startee sɛ wo nom no na wo age no wɔ sɛn? Mpakyɛw na mewɔ 17 years. 17? Mpakyɛw aane. Bamford na ne yaw no ni hɔ. 17 years. Mpakyɛw aane. Sɛ sɛ wɔ 21. Mpakyɛw Yɛfa aane. sɛ woanom aduru sɛn? Mpakyɛw mekɔ almost bɛyɛ 5 years to 3 4 years. Ɛna Mpakyɛw woanom. aane. Mpakyɛw aane. Still. Neo, toa so. Nti mpakyɛw ɛfiri saa da no a wɔde mede wii ne kama no no campus koraa na mepɛ sɛ mesi hɔ bio. Nti Ah, adɛn nti? Like ma mehu mehu wo a na me ho yɛ wo ahi. Me ho yɛ m'ahi. Menom wieɛ no deɛ na ɛyɛ me no no. Wohunu nipa a. Na ne ho yɛ m'ahi. Mempɛ sɛ mɛkasa obiara ho. Ɛnneɛ sɛ na wobɔ dam? Na ɛbɔ wo dam anaa? Ma saa na na me mehu ne fa.